sugwa mutie nananom ya jibro awie die nsam no pantoma ya ye de bedamo vim no so wosoro ya de dia mesa no ye bomu a senku a ensam a etodwa bie ne se enanu afanko ane ane ye tumu hentiade no se na ekọ eboso na yedema kwa chuma kwa aguma baton pesu aso adihye bi egu kwa aguma esrem penimfo se wo musuku da bi anwe ne se no a asem penimfo ya so wo nye no wo besro mada so mo mani nko ho pa we di asem busa o ye busa sa na asefo emotional adawanse esefata wonum ana na yedema ko PNC amanyoko num ya tete se penimfo bo PNC amanyoko num ya wo mu nkonsa apa mo mafra amanyoko num ne penimfo bi cheze sa nsem ne na monten so no ya montuntwere baby kura na nya no kre jantri so fande han wo medi fishia mienu ehure yedema ko achema benase ye wo fansa yirebi abaton peso so we kura de payment mu na ya tese urabi na Roberts akosa ne tu aguno so na ekosi se ni yebeko ni akwa akogye nkyeremu yebekwa fija kwa bere ensam so a operage no emu adwamienu se wam kenda paso de na mpeso yaso yedema kwa manfo nkro so akwa America bonten so ho ne yetete se America man no the one in emu apie kwa moma de hia wono makopie DR Congo bonten so de asem na esie yebeko DR Congo ni akwa akoti America man no womansem mo ka edifa kro no monsensem ho Kenya na sini baby o yesi we wakodi nkunim $250,000 yede acha no mote amusu moshira da wanse no munia na ekro no amzamfo we ni afufro pi ni akekese ne ne sekase ababi awo bia na wie ye ba ne yede ababa somo ye ka kira wo se wie ka hu o Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na na wie de ensam nyasem ketwa ye ne ayeso wie wahini ni ama crunches of mommy pray my name ne nana ya bo malibia boga asheti baby watoto aboyan hawo yet frasia ne fa kase no emremo be na watchini nane na mframem se hentiade ye ba betum esa gresa mpampada ya tumu na ye papa no ne ye maame no ma wo mu di dwa GPR2 ni kiremu a ka ho na nkasabo ayeden petro de bia ya tum enso ye se wo mu de mu ntum na no sabi eku adwadie fon be no enam so menei ene ye su kopie lolly stay han ahodo a adane ma bone ntokwako a passenger fo no entem na no nanam so me enua be ma na nakusi e boso Benjamin anope ye se won tim fam we no mu sebusa lolly station ahodo said ye bo ne tie a passenger for no said ye was some Ebasway Benjamin. Yo, soft mammy. Yo, son, acro. Oh, soft mammy, said you bet to me. They said they sent a boy for Frona. Abano, they said, will be at the year, Juma. Nana, watch him send ye and some bit to Jano. And they are far to your one. Yes, shook my someone, Tennesone, baby, send ye. Car when ya basamono e siko. Some lady is a centadia for front dear. Make us a station be a macono, a friend of pay basis. I'm ready. Obia edible frono a year, Juma. Na adia bakwa, as a gun of was a said, or money at the hopper ye. A centadia, ya cassis a senator, do how much more eduno. And now tomorrow, they say no baby or how becono, not as a driver for no, or one penny for no, my and say, yeah. Ibo ha na chese nke nurusa nanso no mo abua to so a mo de bi aka ho nanso se passenger for no fro car na se Ghana for fro car na ubon so bi o ha no wayi ne phone no about 20% no de ahwe enkane no scar na ko tua no de a check ya hwe se so yampa se ye o ha mu nchemu aduo no eno na sam radio driver for no de ato so ana ba bi o ha obebo a obehwe no na chese abro so na no basa na so okoka na driver for mate ni driver for the passengers wo mo dia bo ani a ene anope cars be enuma chese me fa ho nyina no wo beduru ho na ba bi ho driver no so wontimi nko bio na wayi passenger for ya gu fom ni nyina gina se ebo foforo no o mo apagye ma eno no entimi enkyere se o ha mu nchemu aduo no eno no mo de ato so entu fa kumase ne mo nten so a sentia bo foforo no se de adane entokwa amanfo ene driver for no e de abo ani ni nyina ne se driver for no baby wo ha no mo de bia ka ho a eno no entimi ma passenger for no so enyo mo ye baby won so de ne obefa so okokejetia abonten so ye Dubai hono na station se wo no de metimi aka no mabo ma ba so se eye bo fofra ye de ama omo no omo di so pepepe na so ma me se baby wo ha
nanka was here this seed no enum and a toso. Nanso be obekọ na chese kejeti aha no be okwa no mo de 50 pesos and na to so a aha no de ba ye no passenger fo no omo fro car na obia enya asem entokwasem na ekoso o montin so no de aha no de bibi sa enko so eboso sop mame ya na watie me kakra na kwan be so no omo fa wo mu bu nkonta no ameti fo no kura calculator wo mo de bo ana kwan be so no omo fa kire mu kire wo mu meti fo no enkra calculator omo de bo Nemom se omo ehwe ebo foforo na enka wo se omo de to so na beebi ho omo be sese na chese empeso ano kakra abegu so na wo se nko omo eti free so no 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 omo ya no omo na apije mo ko omo anim a chese passenger fo no so yi omo fon na so omo bo a na chese omo hwe se ne wo se nko omo de to so no enya sa na omo de ato so a na no na amantokwa ene mentime ho ase asori wo cars ahodo anim na akase no ti se ni oplanom ne akase de kwa atenten no terminals won ho nso ukọ ho so mama nyina ma bo apro no afa ho a ho no de echeso bi ma pege mu eye sidi no edu ebi mu nso apege mu sidi no edu num a chese no passenger for ni bi ho a no mo kasa ebi mu je ho atinyi nanso mba ye ne dai kwa ne se ukọ bi ho a na chese wo de amemempesa wa yawo se ni mu de nanso wo de akofro car na obekọ ne sa na kire said ya keka kron de o ma no say so obi adane mathematicians ye bo calculator ye check ya sana so ma me chese ofro trotro na ofro cars nketo ne de ne taxi mu nyina no bobon say passenger no wayi ne fun ato ne sere so no wo bo ahwe say ya ampa say ebo foforo na driver ko ne de di dwuma no ye sa pepepe no mu di dwuma na na ebo so ye beda say na fe ye tie said ya passenger fo no so no wo mo ka fi ma pon aprofoso me tonam eja yaji low ani ade tonam yi kasi kanti o ko tonam ya unya sanari atua edu se ye ba ni yetete ni odwane eti wo manda wo ma fuwa no sade ba no aba no mo nti so ma yen yesu anya bi yesu ba yesu ko ton anya bi ahoye ma anya bi atoduane adi de se hesa ko nsu ma school fees o mada worma ye pesa wo ka kira ya man panyini sai wo hu ye mobo na se si amba tan no ye doso ye ba se ka ska ye tutubu bebrebe wo gina ka ho kura ne ma ye to ye mbisa wo sempo na ye to bi ama wo wo kofi a de na wo de benya ama nkwala no amuso de ko school no bi nti ye sra man panyini so wo hu ye mobo na wo tinte ne ma so kakra mo chao sable ye wo edwomu ha se si a lole fe no mo tutum ni nti ama ye si a edwana nkoso eni ama no so ya tum nti ama lole fe no ye ba na kakra beto bi ya no se ento nti ama lole fe no so ho aye de ama nti esra ba ne se ko no mo nkasa no mo nti lole fe no so ma ye esra mo nti se ama na dane ento kwankwa ya fruka ento kwankwa ne e be ko sa nti esra ba ne se yesra na ontiti petro no so ma ye so ho kire se ye blow na wo hu ye mobo ne se ka ska de anu aye den de se bi me fruka akra mi su me betre dwom so ye ntoshe because the pakura no kasi kakura nti wo makulo mbone ya beto ade eti esra na wonya bibi ma ye na nya sa ade ya ne etoma na ye do nti ne etoma na wonya bibi ma ye esra na na kire se kasi kanti ni pakura mekurom ni e be tete de ne e be nante o de aye de agire nante because anu odene ye de exercise yo so ho na ne akofa ma ye aya kese atwe mo so tete mebebo pa mi wi abekọ patasim de beto from kwan ho yes sa bone yes na oko baby na ne akofa confusion ni nyina ba ne ye baby wo no me bia lorry fare no mbesese no 20% ne bia kwakoye bia 3 cedis 10 pesos wo ho na driver ni mate ni fi say wo nyanse sente bia yemfa ko 3 cedis 50 pesos ama passengers no say debi 40 pesos na 40 pesos ne pa de won ti ase enti ene wo gene nsesa na fi akwa confusion aba ene o baby also so a mate for ne driver for the cheap passengers no say bia ekwa 4 cedis 10 pesos some so 10 pesos ne nyahwe yenye ne 4 cedis eno de passengers ne nkasa o na de o mo de be ko manim kakra no ye ya o say it is even munwi na bendai
Edinio, Edini. I was a 40 Southern Wabaka and why ye come says Sompa 93.1 FM. You are prem to break us and some no. Baby, I'm more beyond your gusua. Ye de a mamma style be been watching Janun Susie. Yes, I can on Facebook. Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. My gentre and on Susie Munina Fabra. Ye gusua ya beka siane de mamuano. Ye bekin kai edi amamoni ye jum. Ye can't say so edi be uko Facebook. Ni also ye dim for ni mamoni de mamo. Ni also ye video mamunina no. Ni de toto. Come on. Say Bayana Ubonsi ye tumra. I guess ye chresie ede amamo pepepe. Yan toss in from free law fence and some no not yan from too far. Say be phobia no here de yan from Bokwa Bontenso. Na Bokon Tokonu Aqua says Sumuna Suja. And na jiwum, na jiwum, na jiwum ya. And openibia wapene, oh Bambons and somewhere. Waya frukutu mokasim procasen share. Cause if they can say your fraud and security expert, your friend Richard Kumodo, watch and say, baby, oh my God, you just say no, yanya heye pa. No, my young fifi mubi, wama trase. Afifi Madrid Dima Babem, I remember Quaco say, well, my you more you wanno, you only pim, one more equita a tuo, a guamohon, any akudia guamohua, Senyami and Focum, no coffee check a crabby, let's a bibi quacos or may you more, while we are a bedroom, and to baby a jaradier, Niama Bacon Tocona Sumina Suja, and Manososea Cridimoa, net your casa, now amount for prepra, amount for warning your way, Send Pabe 24 million. No mugu mayimwa etuo hyese wo ho a wo nyina ni tumi krata e otuo no ho na so agituo no de se no ho a ekoba se bia bibi kwakosi a no wo maso de akwakoye enema ensemfata owura Richard Kumoro de sansem to jawapra no ne Sompa FM nsam 4 pence maru kata remrantie ebo to my kakra no wo che se bet ni ade na kwakoye ne de ka ban mampani na nadu dan kwaku fodo Chima PSA, Bema Boadanku or Bum, Nasa Kabia Tuanua, Aquacodi Diamantfo and Semno, Wanua Messicaso Sabia, Yabua May, Ukuta Pesile, or the Yade Fabra, Mia Meto, now dear Codia Bobia Udi Gibieno, Wanua Beto, not the Amabam Bojuma Fonua, and Ka Ebeboa Pa, Nasa Penny Fort, Nasinoma Chich your money, Nasa Assam Woman Penwa Samuanka, no Mianisa, one we are Bokuntok on the Nisa, and I say Yamian Fokomua, at Edi abayania yawana fo ha se nyina ama babe kakru mu no ene no eche wode so se womu a womu ye ne se chinchire ntan yemfa curfew hwehwe nantu wo mu so no wo se enye no ne beboa se tuo ne ye to de nyina ne agire nyina de afura manfo nsem a wo mayi enka ene having difference bia nim ntondi osusu se 24 million tuo no a akodi amanfo nsem no abanya nhyehyeye na ontoni nyina emfa emfiri amanfo ho Yet was in the Chebia and the beto just said, Yea, Papa no more. Any mammy more, one more a year, Juma, Bedjuma, a force and neutrality at one say, said your bebwa will no now, woman, Quayam, your sem, a binding tria, and my gun of one, I say, eh, Nanaku Fuado, and two was a cassa or could neutrality at once. Natural, so bad a crown who says, Sicana or Begeno, why and one yam and your sem. Ye papa no near mammy went to me, and I mean, Jina, way so, Equatina Fias Raki. And Rankwa and almost one bequajuma, and no graduate and one bequajuma. Adiachi, sorry, ya. Nancy for say, woman who says, Sergeant, say almost emotional that one say. One per se a mum be. Na Nancy for motion that one senade. Make refabi minua my jane. One my juman who. One nurse niba sodiano power quajuma, and ye more than any behunu. Now we are midwife. Auntie nurse, I walk yo, aquadane ba. Bia mammy so about pin for any quadron yema. I dear bet him I walk on where the bofle, where the family cake, where the raswata. Nebia, you was with me. I had no I company home. Auntie Ness, a cranny bow, Ness in Yabajano, Patutu to abai wa nidi. A cranny bow such him, I didn't free and him nefri netro, some in a guhon. Ness in Ijana home. Hey! And young Quala and Yama. I just wa baba nina. A tinia moment do many who no. Kiamu pa dear. Emotional at once a day. Can Ness for any here. No bapping for the family. Raswata, Tom Brown, boyfriend. Hello. Hello, Minia. Afternoon, Nefri. Maran, Yeah, Katachi, what's it?
Majuma no wadi o nyame nso mu why? Enya agro. Na eya no kwasa mo beji emotional allowance. Mini aba mama wa atiefo nyina na menka se emotional allowance de wa wo se chire mu de oburuni si deserve but enya no nko ho asem na ye ka wa obehunu se nurse for baby omoche ene baby omokọ adwuma ho asem ayeden enti ye ka emotional allowance no ye be ka rent allowance so ho asem wani tu ase ohwe kumase ne nkran a nurse for no bebre wa ha kakra eye enso de enso so ha de ne be fan say ya ankasa ba obekọ ba bi so to say drop on so ene yinkrasi no bebrebe social front planes ne ni wadubi asemo sikaman morning sankru no yenya nurse for ne midwife for this be nkoho ti be bi sa no yesra ban say no so ebebusa no rural incentive allowance so obedi atum say na nsen 4% ne 7% ye kokan ho asem na nsen no sikana nduru ba bia na inflation 20 point something abemene no nti abanya besin bi saa na kind of cost of living allowance nanko de maye to ye num na eja di nso ogu so ye tmai bibia no so ebeboa nurse for asitenam ne ye single span ye sikasem no enkoyi kra nti allowance na ni abanka ho asem no de edoso na said ye woka on news wo sakra o chirechire mu no wa yenko ani adwuma sabi obi ba wi ase ye hu no o ba so hu pa na wa say se obi wu ntam ba bi ne kasa kopra won say ya na hokwa ye woden na ye de ye ni furu ne da ema ade ati wo ye adwumam ani ye ba bia ya de hu nti emotional allowance bebe mu a enye na adua ba ko an ka say wani tua say di yare pa wonye wu obewu ene mrekatuo ene ho sensem ko fedro webra tumrika ko webra miane bo ye ni sei ni nyina ye wo fam kura se wo betima wu ye nyire ho enti na hu se sie timi gini pasa anko a na ye ahuri na ye ni na agye na nipa ne kososo a ya na amanfo adwene se mfa ye ho e ka wakoma pa nso agya usu enye ye enti no apepe wani ma ye ho se de en ha wo no enti enya de a mi referee said ye be na ja obi abeti ase ne ye ka se emotional ne kura nka ukire mu eno ne de he emotional ne say bia wakra oyere ne uma ukunu ne uma e ofie na wakọ adwumam ukọ wani age pa uduru hwa ubeti wani na accident yasi nipa na ede ne ba no ni tirima pa ma na minimum pie eda ho adana ahia na nsa wan kasa wuntimi ne dida enti wa wera na wo wera ho na sabi obi kọ adwuma so so air condition bo no ho TV si wo no wo hwe bi wo de okọ adwuma de okọ hunu ye ni wo wera ho kese bia wo nya wa che bi si dem na wo kodie na wo bi si wo kọ wo aba unu aba ayo ba nti ense nyina ye nkana bonten na wo kọji obi awo ama no de fire chire pie di family kene paya aha wo wera ho no mini aba no man ye bebre wo de woko nurse ni jira Mr. Free obi beka se bunim niema ewom na mokọ se bi obi mfoso mo se no ne adwuma amokọ e beka se wunim se nurse adwuma no niema we na mo amode odo ene pepa ekọ enti afa obi beka se de na mo complaining yem complaining de kan se me magi atum se metena kura se de ama me ho allowance me magi atum na obi tena kuma se ama me matena drobon so de a so se ye sika ye pe se wosi me nya adwuma ma wo eso me ma me ba bi tena wosi wo ma me ba bi tena de ma me rent allowance me adwuma me ye nti wosi me de me hye dan hye uniform bi a eso ma me uniform allowance eti me to uniform ne ma me adwuma wo ye wosi ho mara ne se afi bia me to me sua de bi na justify me certificate ne kura me no yes ba di certificate because one pen nurse ni so wabon enu nti na ntwe pa na kwa ko so bi kwa nwa kokunu enti ma me professional development allowance enti sa asem no ye ka
Yo. Enye emotion anko a together no bebre ehon na yeka. Yo na free enti say no. Yano a yekeka na mo de ato nkrata so amaduru abayanim. Oh, in fact, no, your condition of service 2019. Now, if you know, say, I say 2021, let's say, now, I say 2021, your whole question many through me and so yanka. Now, we are 2021, yeah, last year. I come on here, Ginano. So now, you die and say, COVID, the air, man, the air, by any dinner, ICUs, we had imagine conform quano. Nana ke babu ntimbe de se aban ye sika we man yo fa kwadi se so be man ya on senka mun nyina akora because mo me yankon ye nyina akora mo me wi ansa se de ehunu se de covid na duro ne da awrade ase enko de enso ye enti eduru afi ye ko negotiation eno ma ye de ko no edoso pa mu kakra na metimi abobo so akere wa wie ye compare transport allowance ye compare rent allowance. You have to pay rural incentive allowance. You have to pay professional development allowance. A dozen, any one character, near stakeholders, so egusu, you know, a labor consultant, Nasafo. If we said, ne, car, ye, you know, any day, and quay, Yaman percent money, ye, yanko. Minima, a planet beyond a deep carburetry. Say, yes, Rabban say, ye can win you. I think Crata, they enemy to say 3 January. Bessie Busmi Numa, you woman, nurse if I didn't crack every gun, acquired my British 3,005. In this man, show one man can be a quite, no, you can so bressa, and you're not a human better. You're so saying in a course swap. Emwa, you almost like a mobile mobile than you, or mobile motor car, you. Nti yesra se abama ya yaka no soso no ya dwuma no enkoyi kakra maye Yo na eniema ye kan kwa omo kọ no wususu se den na ema omo ekọ sadan bibi chamo niema hamo bibi chamo sika sam na mem pese ma ko bia sika wa abonten ba bi ni aba utia obi ka 1,002 professional nurse yo 1,002 wasati na efie saa school fees boarding study leave onye bi ko school and the power something ready for instance. You see a copy of my Juma Chow steadily. Now, regional director, Dr. Pinkona say, Chairman, for Uncle for anything, bra. Ya quiet, Nipa, my dear Juma Doom and fear to me and woman steadily. Omodo is a Mako 180. Why, yeah, Juma Mako fear to me and no steadily with our Nebi. So, enti washa hasha na ni yasu ba akoko abrochire na nsare na wabetoka wasidan na yire wabafa na yire na makọ na hwa na sa na free sa na omo kosa no ti etena wa mo nyina sala ya kwoti se sisira pena mo ne aban no e ka ho de enu ne yese ade o na wo ho wo 99 2000 na wo ho ena wo hwe early 2003 ba 2006 ho no Yakofa bibi extra duty hour allowance bare ni yako health sector salary satam no me say na me abrantie ado na ma ye nyina anko Sompa ene ya kai enti aban ndi obeye yasma ye ka ho asem sabi ene obi de na katua ye 1,003 no obi so ti abroche ye adwuma 1 abosumi o obi ye ati abroche ye adwuma 1 hour edit times 2 of 1,003 no 1 hour mini abana certificate cross ni kura no munyina etire ni wo konkono ti ba o hwa nka de obeye den ende na akwa se bra ha bebo me abra bo pa na ye bo no asam no ti aban nyirim ye ka we no ma sika na ba yo obi abaka ha ye na free mi ja mo akona we no ye nyina nsentwerefo ye ka bi ma mo madwuma no nanso etoda bi a mo mai wa na titi o mo ntade ntiantia no ya ye ba jojo no doso ti a mo no mo nkasa ma ye why Martin Aba na me kase ye de o mo kasa International Nurses Day ye lunch ye no makasa ye midwives day 5th May ye no makasa ye guswa no mo kasa ba de bia de make us me make us o frɛ me nurse bi aba ni obi kunu ni me ana obi so ba na me enti
yen komo no so mfa ho bi hwe ade uru so nua bi so ye nurse nia na ho hwe kakra be ye no waye na manfo so tomre bi e mo nti ase kakra stress no so tomre bi e wo soro midwife for what asibe kurumu a sabi ye ukura ase kura mani je ho bebrebe malama kura awo no na ye adwuma bosumi ni wom ko leave da obi anyi ni fira adwuma mu da ne dan ketu abi se dan na chi na nsem me ko to wo ho me do afun ka kire me se onwa ne ba yire 93.1 enna ehuru ye se emene ehuru afaso ne ye be fra ne se obi wo ewo wogya ne wogya so omra na de gas na se wo so ye so a obeba na de ani bia ni kurum akora ro akoto sa me do afun wo ba hwew na anhwe ya wo ba ne bubu kakra ti stress ne so nkofom enso nkyere se enu titia obi ba to me bi so amanfo nti ase yo midwife bi je wa wo bi amame ye duro no wa kire de obeye nyina wo se wa wo kakra na me mmoa odo oburu so nti wotia wo kakra se de bia betimi atem ama na tumi yi uba ma enso no na ya kana bontia bebre enti ye be kire kirim amoso mati ase kakra na ye nyina ya tu ye hufo na nurse for me midwife we tie mi nyina so mesiro mo se the dimbo ne ya adoso esa na ye pre allowance kakra yi na me nua ba di we abagimi enti ye ka bibia mamamfo nka bi ma ye tie so yense suban mate ye beka bi ama wo pa mi wura Jones free be ma fefe onyame nka so mpa ne tie for the wase why me da se ya me ba be hwehwe wo fa na koku ha me wa pedura ma me Empire. Yeah. Ni said you tieni. Way your Rajon free Anto, Ashanti Regional Chairman, Ghana Registered Nurses and Midwife Association. Yanko Manosoni and Ura Mark Ewusi encoding Komoye National Youth Organizer, Edema PNC Amanyuku, Momoni Chasenra, and Yumreni Tomon Krase, Odo Niche PNC Amanyuku, Momo National Chairman Openia, Ohim Frank Adema Manjukunim Penfobe, Edunu Bako say, Oma Pam Wodumina, Eddie Free Party na awie no pay da sore ya na yetie different cry and don't ni ne national youth organizer de maku no kwa kodin komai ora maka usi ya mo ha akwa baba Sompa FM so kumase me na be mampam to me dimusu na mumpo mwan erade adom ye ho ye na so ba de dia tell ake ye ni akoma man de na mama ne mu na aye den na do ne na ban kakra na nanki ani da so ene mo PNC ene mo nuanom CPP for ena mo soso ne mo ya mo huni o eye ina be mama me fa kwanya so na me fa ncha kese mfa pide so magana po nyina ene woni we cheche ne benchem wanya adaje ATM se de kan de ne kure nka se de NDC ne MPP e de Ghana for abrabo no mo dachi egu atopre no akane be hunu ne se anka bofo bi ana se gifo bi se Jesus Christ ba so nko ba beji Ghana ayi oman na bone adokoro wono mo no PNC NCPP entumi anye Jesus Christ am oman Ghana for na ne nyina mu ene se ye niam enye niam e beboa am yetumi aka yen ho abom yetumi agitumi afiri sankofu ni ho na ma me nko yen PNC ntensem nim se de be ya betumi abono tofa na mutumi ato amaduma no so am se be ya finu na chiri ni na PNC nsensem be si mu a the TRO petition command National Committee of the Party suspended General Secretary Janet Nabila somewhere last year, August 28. One also anti-affair and will call Ashanti Region as a suspended secretary. Echo call for illegal meeting. Say, one also suspended the chairman and then the leader of our party. Now, chairman and leader some the back of court. Now, court, I'm on Chiremu. Say, General Secretary, I will to me, a pamu leader. And I say, Blackberry, any chairman, Congress, and a ba a year one. Nanokrania court on the 11th of April, I was me. Anything when you are not here, the Mutra and say, Monko back to the party. Now, Monko exhausted internal deletion mechanism. What Article 67 of our constitution. Now, I am fine and cancer and seminal. The sign say, if you be asked, I am penny for 17 wants to be more one with I can't want it. It's invoking Article 67 of our party's constitution. When I be my son say, they said they are not yet in a train. So we called back the National Committee to Accra and the petition. Emma, one of them. Now, on Mountain Sanfra, one more illegally, Omoko Johnny Janet Nabila, our man party action at Centeno. So almost saw a meeting up among opening
Apasara and opening Daniban. And see, on the 6th of May, and I'll see a term where and penny for what is not committee. I don't report by no reports on the buy. No, what I say, Genesis Nabila or no, I active in the role of player who commands someone suspended, leader any chairman. A common one, as I said, what my allegations be I am sick of dear Bino in Maniama. Young got some penny for I was so hard. Yes, I didn't know as I said, penny for a actually. I said, yes, then came anybody who soon. That's about Mochichi in the problem. Abaka said, then came I and your mount Libya. Yanni and Tanginate, as I said, then came the show. It's my midget. 1 year and was to her. Any and Papa Pasara, Nedaniba. Tis a watch, I say, Sikasimia Kofana, but I never changed your committee. I say, when you answer, catch it. I mean, for a phone, Eddie Dim penny for your chum. I can't come a sub-sabian factor and a chair one more. But don't put there's a party in our show. So what they did was to report to the standing committee of the party, which is on the set last week. Yeah, so you're free. I'm meeting it in a pound for no. Almost the dinner time so almost. Young crowd, you have for the entire crash in the matter. And these are the recommendations I had. Bremo. Some of standing committee. Some of me are approve and some disapprove there. So recommendations. Maybe they say. Janet Nabila was suspended already last year, August 28. Was why any among them. So they recommend they say yes, suspended indefinitely. After there are other people. Obi to say Muniru. Or no, Ashanti Regional Youth Organizer. Janet, actually say Mimiko Uno Pons. And I didn't meet the requirement. Until no got Janet to me up among me mark, I'm the Youth Organizer. Aqua appointed the regional youth organizer. So on messing when the first time here, no say that near Janet and then call for no, a good party no, embraso. As I so good party no, anymore say the good party is in and then you know, Muniru so the better not sign. And you know, be a home. When I boot Janet Auntie, I say, and one of the next meeting. On not a press conference. But in any case, it's a party that has constitution. For us to call for a meeting, we invoke Article 45 of our Constitution. And no, actually, near with me a fresh particular meeting. It is the leader and the chairman in the committee for next meeting. In any case, when they chair such meetings, a chairman of the party and a chair, so only one more, or on a pound for me and I have first vice, second vice, third vice, I'm on a Buano and Manuani party. It is a chairman in one more. Or a power of consent or power of attorney to any of the deputies, if they are available to chair such meetings. Ora Mark, among four busase, PNC amanyo kone pano, mo a dom senkwana mukuta, and ne wedi was suspended chairman, wedi ma suspended flag bearer, we susu ma suspended secretary. The way forward the pan say, party no one mo person muguno senwana. From Pacho Busa some Cassia Nanchimua. Comedy banana a job boy, but so they say, the person who announced the percent again, and no one someone here as a youth organizer. And the fact is, if you know woman, so what you say, you feel here, and then other about Tennyson. But that's what the American say. Now, your court on the system, on the 11th of last month, the judge said, young Konyan invoking Article 67, using our internal resolution mechanism and solve the issue. You are a report. Plaintiffs no ayo rapasara ene daniba eye ne court na kire won pepepe e the report no say the city no akakoma judge eye na nansa judge ashe 23rd of this month say yemra na afenu mienu nyina no emuaya judge no wono wodi amayen enu nti no ye yam boaboa ene hu siesie se ni nyina betwa ne court ne akokotie ne judge no anatem afọ edemayen enu ni se enura Janet Nabila, court and Mran or their saying, and party in some mra, and penny for no more year. Sabe. Now, our press conference, yeah, one also what they promote the leader and the chairman of the party. But my main comment to so Article 14C of our party constitution. Actually, I said, it is only Congress and a bit me and this message, and now bit me terminate will be appointment, and now will be a membership. But the Ashenian, of course,
Janet Nabila actually the preference or no terminate the membership of the flag bearer and then the membership of the national chairman, which is not her duty. Neck according to me, yes, sir, because there are structures in the party. So what I say, there are structures in the party. And don't you know, if NEC is a second higher decision making body, Congress is the highest decision making body. Congress is going to be party. How could Janet Nabila come to say, we don't want the flag bearer and then the national chairman of the party? It is never done anywhere. Okay. And no content. Communicate now, I'm going to suspend and some determinity. Or Pasara, any Danibano. The party is meeting here, we are. Yes, church, yes, I am. No, when say, Janet Nabila is a document. And see a penny Pacro standing document or trust our thinking class and a corona. You know. But the Senate said, it means High Court. I am part 23rd. Judge Siambra, Emitia Semno, Mwaye. Now, the best piano, 77 traders, or Pasara, and then by Penifua, let me come and Munya. It is so unfortunate, say Janet, and Yaquena, one or Yomosa. 80 Mark Tumomo no ora David Apasara ne Moses Daniba Edasua Yo Majuma as leaders of the party meboa. They are the leaders of the party. Mark Edase. It's a waste of the media space. Mark Edase. So move free court no ba. Yebesa ba oncheni no ba beto so wie de Edase pa. I for National Youth Organizer Edema PNC amanyu kunora Mark Ewusi Akon ene ne na kwakudin komo no ntiene mapam wei echina wei nyina ha no and watch us or modie sansem nyina no munyintum empenimfo no da so our party no mu a omo eyo madwuma yeah enkromes say ne ponko no so modie sa hwa no afa brede atene mo maso nwin toaso wase enkroma toaso yekoto abanso e mo bre bia toaso enkromes ye toaso na ye ko afija kwabere ena aba beto dwasen samso bi e wo ho a e kan kromienu wo fenso ene boa mai bomu no adwira gum te satete ho baberon ya akwaye wo haw pa de ama de hye no a wono mo no asabre se ne wo kɔ ho a din pa na safo kantanka ginam safo Obahima katachie yankwa yo Obahima wadarama mamema wa ha ensamo akwaba famna medru offenso asantimantemu ha na sɛdeɛ ɔba bɛduru ɔfɛn so ha awiaberɛ yi nnipa nyinaa agye adagyeɛ na ɔmo ɛtie Sompa dɔto bɛka sɛbɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa na maame sɛdeɛ wode tu dwa no saa bɛpɛ na ɛteɛ sɛ ɔba bɛpie ɛyɛ ɔfɛn so ɛne afigya yɛahyɛ so anaasɛ kwantempɔn ɛfiri ɔfɛn so kɔpie afigya a ɔfa ɔfɛn so agye mpira na wapie ɛwɔ nsuo ntam na ɔde akɔ akɔsi boaman otua so ekuduru tetrem ekopie agona wiamoase na wokwa na offense ne boaman efinfi osa ensamso a oka wasem eye bridge mame emre kakra ni be ti se ekọ afimu ani ana bridge ne sha ase se edidi kakra aso na so no edidi wura bridge nem eya asampanimfo baba be siesie obehwe yenya ho hwe na yɛtwa baagi esi baabi na yɛde danger abɔbɔ ho kakra na adidi abakɔ anim kakra saa ma ɛno adeɛ nyankopɔn ɛne fa fie nyɛ sɛ nka asɛm a yɛbɛteɛ no na nka ɛnyɛ asɛm papa kaa ɛyɛ anwea kaa bi a waloodu anwea ɛkɔfa nsansoɔ ne so na ɛno ɛna ɔfa nsansoɔ ne so wie yɛ wɔ kɔn anim kakra no n'akyiri nyinaa gye gu mu a abu nsansoɔ no bridge ne nyinaa de agu mu a sesi a me ne wɔ kasa yi saa kwan a ɛda ho firi ɔfɛn so kɔsi boaman ɛkɔpie agona ne wiamo ase no kaa ɛntimi ɛmfa so sese nipa a ɛyi so kwan no ɛne ɛde amia de akɔ akɔsi sɛ kaa no sɛ ofiri ɔfɛn so ɛna wɔkɔ agona anaa kantanka maame yankɔ ansana sɛ obi nso ɛtoa so akɔbo aman anaasɛ agona a ɔno nso asan aforo kaa foforɔ ɛwɔ bridge no agya na wasan de atoa so wei akɔfa ɔhaw ne amanneɛ paa de aberɛ yɛtemamufoɔ a yɛfa kwan no soɔ ne ahyɛnkafoɔ a ɛfa saa ɛkwan no soɔ na ɛkɔbaa sɛ yɛduru hɔnom no na Sompa yɛne yɛtemamufoɔ wɔ hɔ ne ahyɛnkafoɔ no bi ɛkɔdidi nkɔmmɔ no ɔmo kyerɛ ɔmo adwene ma yɛhu haw a saa tebea akɔ mu no
ɛsɛ fa ha wɔn na yɛtwe wɔn nsɛm no bi gu ahoma so a yɛmmɔ na atiefo sɛdeɛ temamufoɔ ne ahyɛnkafoɔ no ɔhaw a wɔn ɛfam ɛwɔ hɔ. de nyame nukura bridge de buiɛ no ɛyɛ me klaya mesɛ di mpanyimfoɔ no hɔ yɛ paa adeɛ bi no ɛbɛsɛe a ɛwɔ sɛ ahyɛseɛ no mu huni yɛnkyerɛ sɛ mu ahunu mu huni de na ɛsiteɛ saa mmerɛ no na wɔsɛ nka mu yɛ biribi de fa ho ɛnɛ yɛ ase a bia ne sɛ yɛpɛ ne ntam yɛ asoma me papa sɛ menkɔtɔ adammerɛ no matena kwa mu mekɔkora na nan mu yɛ matumi atena kwa mu ama tanya bɔkɔbɔ 11 ɛsɛ de ma bɛsi nsu agya afei na mebɛtwɛn sɛ ka yɛbɛyɛ ma ama mede akɔ akɔtɔ biribi nti sisi ɔhaw a sisi yɛhyia ɛne sɛ sisi a no nanka yɛdwom 4 cities ne akɔakɔyɛ no sisi a no akɔakɔyɛ 6 cities ɔmɛfa 3 cities abɛsi nsuo n'akyi na yɛn nso yɛafa 3 cities de akɔ obi wɔ hɔnom a ne ho nso nso yɛtumi ma n'agyi saa de ne kɔ na afei nso bi wɔ hɔnom a ne nneɛma no nso no wɔmbɛkyagye no hɔ na afei nso aha nso wɔn yɛasan so akyagye no ɛyɛ saa no a wɔn so kasa sɛ anka kwan anka wɔn de sika kakraa bi na ɛfa so nsisi a sika no akɔ den asetena mu nso ayɛ den ɛyɛ saa no a na afei wɔn so kasa nti ama sisi a no ɔha paa na de abrɛ yɛn na afei nso yɛn nso a yɛwɔ nsuo n'akyi nso no sɛ yɛhia petrol anaasɛ yɛhia gas a ate sɛ yɛkɔnwan kɔfa ahenkuro kwan man hɔnom ansa na yɛtumi anya bi ina wei na ayɛ ɔhaw a yɛde abrɛ yɛn yɛbirigyi musi mu bɛbrɛki APS yɛyɛ birigyi nduru mfie mmiɛnsa ɛne ɛda hɔ no wokɔka so a papa ne sɛ ɔde wobɛkɔ court na ba na ɛketo parliament ɛnɛ yɛne ɛnam fam yɛ a yɛwɔ koma yɛale wona ne kakra na wakoma ɛnti yɛhwɛ kwan a wɔbɛfa so abrɛki APS no yɛtwɛn mo MPP for nankasa yɛtwɛn mo APS no yɛhyɛ ɛyɛ delegate abatoɔ deɛ nkama akɔkyekyɛ sika na ano nsuo ntam a moto aba kenkete mokyekyɛ 200 na birigyi da hɔ ɛde bi abrɛ yɛn paa ɛfiri sɛ sisi ama obiara fa so koraa ɔsuro mpo no nea ayɛ no koraa no ama asan ebi koraa tea na tete egu so nti ama driverfoɔ no nso sisi nso yɛntumi ntɔ petrol no nti no yɛn mu bi ayɛ yɛn adwene sɛ ɛbɛgyina akyire no obi nso alodu de aba nanso nipa no ba koraa no a wɔn fa so koraa no a ɛnhuma wɔn. Safo ɔbahima ayɛfoɔ mommra Facebook na mommɛhwɛ bridge no mu awa mmienu no mommɛhwɛ paa na ahomete bridge yi wɔn yɛ yɛakyɛ ɔbahima bridge ɔmo yɛyɛ afei na ɛkɔ ne mfie mmiɛnsa no mfie mmienu ɛne bɛyɛ sɛ abosome 9 mu a na yɛayɛ bridge mommɛhwɛ contractor ne yɛnkye no mommɛhwɛ no why ne yɛnkye no yɛate paa ma mmiɛno ne asɛm ɛda ha no mu a amanfoɔ kasa tia DC ɔnabo kakaria kyamfoɔ ɛna MP ɔwɔ ha ɛne mpanimfoɔ nyinaa sɛ contractor ne deɛ kwan biara so no ɛsɛ sɛ ɛtumi hwɛ n'akyiri kwan sɛ adwuma a watumi ayɛ a anwie pɛyɛ na akɔfa ɔhaw wei de abrɛ temamufoɔ no ɛno nti ɛnea wobɛduru a ɔmanfoɔ ani abere paa me nuabaa Safo mami fa wo si a yee wɔma Ghana yɛayɛ bridge ani mfinhyia 9 hwɛ ɛna mu awayɛ 2.5 years ne mu awa sɛ biribi da hɔ nom saa no awerɛhosɛm paa yɛntoa so yɛfrɛ ɔfe nso ne yɛde makɔ atwema kɔ agoma batɔ mpɛsuaso yɛde makɔ kura a yɛfrɛ ne sɛ kɔ agoma yɛhyɛ atwema kɔ agoma mansini no mu na adehyɛ a wɔkɔ agoma ɛkyerɛ sɛ wɔn sukuu dan bi yeyeye wu atwedeɛ mpo mfa no ho na wɔn srɛ mpanimfoɔ sɛ hwɛ na wɔn anyɛ sɛ na elections ɛna yɛba bɛto aba saa ɛna na yɛba bɛto aba 2020 no mode sukuu dan ne ma contractor ne bɛyɛ foundation ɛbɛto block bɛ mmiɛnsa besi nnɛ so wɔfa ahen so owura ahen wɔn ho baabi ɔnam bi ayɛ nkwadaa ne kɔ sukuu dan mu no a awɔwɔ akyerɛbere ne aprɛmire ɛna ɔmo no ɔmo te classroom hɔ no ɔmo sua deɛ eti ɔmo bu afu paa ɛhwɛ no mo nso ɔmo mmra sɛ bɛdwane kofi amankwa mɛ no ɛne mpanimfoɔ ahodoɔ ɛka bie wɔm ɛwɔ atwema kɔ agoma batɔ mpɛsua so asɛm yɛ bɛ ɔmo asɛm hia na ɔmo atutu amirika bɛma ne manim yɛ a na ɔmo asɔ ano de ama wo no. From the year 2020 and COVID time na chama wuntumi mo MPP mpanimfoɔ de wɔn sabɛhyɛ dwumadi a ɛyɛ school ase ɛwɔ kwa ahoma ha sei na mprempren no ne yɛ ba bɛto aba ne nti no na sɛ animu na de ne wɔn baso but yɛto aba ne wie yɛ hu sɛ MPP nyaa kukuro ɛna iron rod baabi ɛfa yɛ biem nti esi a no yɛ school no aka nwuram
a mobile ye krampo and mo fa live video ise no ye ntimi krampo wuram krampo toilet e wo ano no ho a untimi ntiatie mu no akwa sa video no na atwuma kwa manye kura sebi e wa akiri e wo kumase ano he ya a ofri kumase ba ofro e trotro krampo a wunya 30 minutes kura no adu kwa ma ha enso be hwe yesku a ye nua no nketwa ekoma animu ya ande enyenyenye wadi ehwamo papa ye hwede ekoso no de a wadi ehwamo ena MPP particular no nso adi ehwamo kire se ye ba beto abana na se sa dwumadie no o mu ba so animu ya na obia development ejina education so na isan se ye ha no aka akire kakra ni nti no amamofra no kura ko school an kwasem ni edin ena awofo no nso ye little contribution na ye de be bakra no Famma because the main Kofona SS support no Omadi Hamo Nzama no Kwasemni Yawahi Yampa. I was for about time our for our Munsuno Motia or Momagusa Suku Danwa at Trebrenia Premier de Guano Monen Kodanis Yadiano and yet woman cano mochecho Munsemono. Na Bermuhinia or Kwanguman and Martin Kunyan Sasso Nana or say Amwane some performance some cheerful to my kakra and watches a wafifi moi aqua quate say or Sunuko Pipi among your Kone chairman or what Santimantama say Chairman won't to me as Suku Danwa Angren is Sissi Yadema and sa contractor Bissina won't see Dan Hua Wabe Foundation Battle blog me and Sano what penny baby atna ama Munsuno etiesano. Yamakatia and say Sabi Tramudio we air. So do we ratio will be no do Hamba and Quasim air pa Sansa Chama won't to me away or Diacomaso. And I'm the modern boy or Boma party no name Yamabibri. Minya politics, the answer so near me, Yamitiano, and what's an American. Now, when you say what is good for the good is good for the gander. So, no, Sabi, school year, Pebia, Akawumi, school career, Nipakra was here, no Sibia Chamadia, we and the Kobane say. And what did you make much show being Sanu and 2-1 or more? Obunkunta Huna war. So, who say, be a you to me, Sir Codman, and Idi Chida, a beer and Kankobani say. Who more mamma in sense form. A bianin and I do a memo say, Nana do ye say, as we be an wire sadiano. So, who, Etimedia mean, I must say you were to me, to say, break a car anyway, to school one among Famaye. On to whom, and Yanim so obey to me, I obey to me, I name Nippo the foul Muson and baby papa. Into your son baby, Mijami ran up on Sakwa na your name. As say, Mako, mamma, you know, say, yes, so a Yoko school papa Nubia, a year. Sansa ya mafra yi omko afikura modern boy nwanwa o apremenia na nkan pa so kola no modern mo na ye pa so ani enti pa mu hino wo na nan matra nkonya wo mo wo kwagoma na na wo se amoa ene yetene kana wo chese aterebene ene apremire ni nyina akire no enkoda na twitwa wo mu twitwa nso we no enya asem ke 20 nkomo dan no kakra de ama wo mu a kan kwada ne betwitwa nso we no rough pa ntia won komo ene yekokobo ya wo se chama wontumi se ne manim ya o ma no nyana semihia no mewi da na mfama wo mabusuafo yenyina we so na yentwesi kakra bi mra ye ba pia ka kira ye be sade api muso biewo Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo and phone ne baby a wo Cloud Ghana a chow tuma say wo dem any
speed ne deɛ ɛso ni sɛ so ɛso bi mba Ghana hada simple wonya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne edru hɔ dadaada or how bia sane etie bia ye son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. I'm the first time I'm a Sompa FM 93.1 FM. We are prom to Brecassie and Ebusia former Suguso Mutino. Yan Chosway, not Yanquenim, Yadamo Equa Poemantem Nomona, Yatete, say a conference for Prima Phobia Quaco said to Eddie Gua Baya Bisu, Achim Abenase, Ya war Achiman Saman Cinemo, our Fesso, Ayibia Baton Pesosana Semi, Yenia Francis from Pont, and now Nenny Kuche we see Eddie Yankwe, not Yen Kudi. Francis ye ma hen ye de rade ase abaya no modi tuo no gu no so sa no ofrimu ana when free munyame adom be veniti be mu odin yi papa na o hwa se menyine ti abna se glory oil filling station ewo achimasa district opie mante mu eben achimodan na utie dokas apia na one sa Faustina yi wo ha de tudwa che se I'm not basi bom so enra anadu finon song ekono wetwembre mu na omo baya no mo hyehye mask ekita etuo etimutu so omo pie mu ho no mo sisiko ma yedwuma ni nya sa enumre ni nya ndemu ni nyina mo fa mo ama dolo si tie so mo fa mo nti nam so ma Faustina yi de no hyeden ni mu a all kinds kenti ma otu ni humuru shape den ni abebi scan ho no se na be akonfo yemfo ntimi enwura ho enkohwe sika no nti we son first scan mbro so mfa mape na omugire chiri no omututu no edi bone tirim ene se moja ehwegu pram Facebook a mo hwe ni ade ama etuo ne kan office na omumu bi na doka isa no kati de tuo no fa ni tirim asa bra me kati de we no ko da abaya sa bia ntintam ya refer de ko di abaya sa bia sisia nche nya chete obo na eto aso akonkra e ko lebu sanse e mo ale di papa na ko buye na nipa bi no mutu so de mata e hye nam say nti no mentumi am first ke bi en risk bi e wo na ma omo de meka sente e dwane ko ye na sabre die ni dokata pia no a wempra no triple woni osina na ye pra no e wo oda tudwa chete omo tutuo ne kan no sabre ni tirim na owu ye modie o ha ohwe na ya hwa critical condition papa na o manya ska bia nko amfa wo senti na ofre amanfo na monko ba na kofuo kuoro edwane eko na yentie atema na Dr. Pierre ni se do ni kebi ampoma Faustina onso wo inside ya calculation nti owia na mesuma ba na mesuma koye medie na no so abehwa ha na nti atiti wona na ehu se awon best for eba omo she max no mkita etuo epatu say first camera nso mo ko ma me mo bo ma me ne hwe ho no ana ma me se me de escape ani me ho na me kai se menua Faustina wo inside nti me wura inside the pet me yes me ba na na mo tutuo no na fa me so na bo edan na ha senti aboba ni na apeti wo no o mo yetu ambre fe na ba o mo yetu nti me wura inside the pet na me car glass ni bom atare brag na se buttons fita BCC anymore. See, we can't do any bomb. Tina can't inside the idea na da na. But cashew na met me a lucky ajikin. Ba nyamiadum. Me no what inside nest can one. Or no to me lucky be as can one. And tina ka a hard day na ye be lucky na ye took him. And see me what a fasting. And also a fasting be a glass ya pie. The hair. Inti me pushiba no so pushiba inti me ka say for see to kin ni mame na me fan lock no to nya to ma me ape no mo tutu no na bo na ha say inti e bo na adwe mo ha say inti no ja glass ni ehwe inti e asa na me so free baby am gina no na be share table na say un say table bi si ho inti nya skaka kan na hye me ho no machine a e de kan scan
esuo na mepeja na me sika no gum na me kata so nti nti adwe na nka me se bia me mfiro bu abonti ana se bibisa Zafonti apamanta mu ne yakoye no ayenua Francis Frimpon aboy amane ne nti maye mienu eye adwuma Glory Oil Filling Station a ewo Achima Benase ye wa Achima Nsamensin mu ewo apamanta mu na nura najo akronfaromfa premanfo yi a wo manimu hu chese baya si akotututu a ba akode ne tirimu pa ye ekope bibia bediu abzafo eserade se ono a ye osaya de ma doctor fo eji hu sikadie Onka urei Raphael sorry na we dey wadwuma ba Angel Raphael sao on sorry ono na dwuma ni o ai so ndo no ena Gabriel de no Gabriel ono so de ne de awo ta ena ba kono your friend say my ene de dwuma na ne fie Onel your friend say Onel ene Onel na ye dwuma Friday Heska ne why to ya o mambi mumu why abusia ye ko e de ewuramu a na ba beto dwa se Gentle So Foundation fo nso akeka wo no ho wadi mfinhia no emienu ya maame Evelyn opoku afiri ade ene da no na wo se butaya enu nti wo ye se adwumadi nyina so obetimi atete maiwa na wo menya abrabo papa bi abo na ekoso watwema boko asante emanchemu ya maame Evelyn senkodai de opes scholarship so odi besua de we bie na pono mu ato afe opese usua san djuma wo hye na pada si ube bi ubesua etire ye ade pam no ne ade a ni nyina wo boa ne ayi ni nyina firi so san so nyame kra na so nka oba bi a okwacha ne ho akomfo no mo amwe ya watumi agene nkwa ama no Now, so I can be and also a chicken. And so forth. I can't. Yes, I did about so it was Saturday. I say, Yama and Palamian scholarship. Almost I was almost no any opinion was say, Yama, before you go school, you be a more Maya. Now, Palantic, so there was a to me, I'm almost a show time. It's a scholarship, me and and I says, I'm now. We ya mami orai Evelyn opokwa free ade no wie ya ena twema boku ja so ahen na nabo ama babi o e de afutuo de ama wo fose ye me ani nkoye ma ho titu ne nwoma sua sanse asetena bi ewo mu no eno ne nsira chiri ba school ye ya de ti kai e ma ye kofra we ya na wo fo no bi so de say oh say the open school ye oba de open kra we be bia say na akọ it's na yen yan wo for so see abran wo be puan na wo be ma na hu ye wo so ye na wo be ma na nya de daachi ko fra ye wo ma wo daachi ne kura ye za abran so ye bi kura wo ko su ko ni so opa ansa no be na ne ba no so se wa ye mfo so no na bibia echi to so bi no so se ka me sa ya bra bi wa so ekenoma ye ne we nananom ye wa atwema bako dwumadi a ekọ so ne yete nka na ebusuafo ye nkọ na fei mwadwe nkyere kakra mo de aba no ye mo bobi so emfa emamu Heselasi ose no kre Ghana ye bread ye nanso entumi enane wa ma Ghana hye bre mfa nhye eni disifo no ensem ya wono no eno so Heselasi dia ewie wode enam no oso akira Dr. Kwame Afriye incoming national organizer ase bi ma hyeda tapo message na to ntide bia na waka no ode atum na Azeman wose Azeman Ventures wone Chrono Market no dia no hye wose Ghana ye hye enema nyina dia dance inflation ne cost fuel price apega hentiade enso apega nti osra ban no nye bibi emfa ho mayen owura kwabena bankwa yebo a na incoming national chairman eno so wose ochia no
master planner Kentamponov was here no crepa sa Ghana yedin nanso COVID-19 ka ho Ukraine ka ho nanso pa anka mampanida da mama ne teswa kani kenyi bedwane akokwayem wasi wochia onmunyam for Steven intim ono so master planner dia wode enam awie enonom na ebi ka ho dia ka no so na ya ka no message ba ko no omo be send ni sa na akoso traffic mbende no template MC après kon KK Kaswa Amisco Spelele Kofia Jiman Black Man also where Pig Farm Accra and ya sebe amekuma himfie ono so hwe wo Gospel Oak Barbering Saluna e wo amekum ba kun susu e wo pire wo hwe wo chia ba baby wo epiri epiri ni so yede wo hwe wo chia pa yo se me jene super na bi barbering shop yo na Filippo nom Crespo Fufum Oyibo Boatin ene Kojo Prince no mo nyina o mo de bi bai ya kwama no ne na nurse for dwumadie bi e friend Guardian Global Nursing Award akoso makenya ni ababa wa e friend say Anakwibali Duba wono ene wakoje sa award yi ekoso e wo Dubai sika e wo ma e di ama na America dollars so pepe ahenu aduonum $250,000 na enipa be se empim aduonu nan ene course akanse ne kowi ase emudu ene ewi wo ma e di award no e ma no na wo se award yi a wanya am na nwu sampa na ni so ade won ne botaya e wo na ni so no e yade atumi abemu pa so boa na wono so ne bresuidu obetimi ayama nipa enyemu emfaso na awosi wo mu ditintim 2021 ya sa wo befa so na wo de abo anese fo ni nipa binum a mutumi ye nwumadie bi ekoni mu me nipa nya wo no ho emfaso na bra na ye de award ne ma no e Sheikh Ahmed Said Al Maktoum ya wo ye Dubai Aviation Authority chairman ono an executive chairman Edema Emirates and o de award ne ma no anche Ghana ha Kenya kente wahye ne traditional regalia papa bi na wo se awoso no Kenya man no adim kunim sada na bibi man so adim kunim na saa bai we friend Anakwibali Dubai yese wo 2013 no a wo wini Miss Tourism a we no enso aka ho ebeboa no na wa ambassador na wakon akonanim abzafo enfa kase ne nsia sei na yensoso Rocky DJ omisum na ne ha ye ne fiala no mfantoto fomboko ema ye ne mfankodifu abzafo ne esom awie na ya bo amalivia bogamene mene asante ya bo Benedict boy kuku a Veronica Jando tie toto abo ba park so ohinini amakranche Sofumame Primeni Selasi was set the yonko brebo pa ya one ne boku siata free your friend Helena Komba owo kunsu nyame adom na dodo na friend oba ya papa bi eti we eye Sompa FM ene Sompa TV ye driver your friend Silas o say Helena eye Komba owo kunsu nyame adom ya yesafro say oba ya papa bi o say mo happy birthday pa it's all well my time oh yay na ebo asia ma ye mo ha wie e mo ha krekra ya na efiala eti wo hu la no omomo ye ye ramati besu edem